And then other children, me baba chiremono. Matthew this said, tagging your destiny. Ye dia chance die bi beto so. Sana baya, the Rade aka fa ho no, emmem. Tagging your destiny. Ye hyɛ so wo hyebre ho. Nti se ye hyɛ so ada wo so be biara abeko. Mpato ahyɛ so die bi da wo so. Se ye yin mfiri so a baby obi awura ontimi wura. Yare bebo we bi bebo we. Ono na de ne be den ebeko. Ode ne beko so ayede atena wo so. Ya tag o. It is a young few. You are lying. Apam and say the Pakubi Asia. No, my cantam say, Adiwi say, Ansenwa, Yahon Toyeda. And as I do, we say, Nia, Yahonia day, and Toyeda. A woman 2 verse. Then when we are can't apam bonny a demonic covenant. Demonic covenant. And what do you want to hear? Any question? Matthew 10:36. Matthew T. Idu. Timothy Asensiano. Oh, say that. Na onipa fie fo be natamfo. Na onipa fie fo. Ebe ne den. Natamfo. Anya Yesu na ka say. Yesu pa. Tagging. Me say that. Tagging. Now, yes, shall send free Jesus Christ and Ankasa. So the book of Luke chapter 4. The book of Luke chapter 4. The verse 16. Luke chapter 4. Verse 16. Look at 9. Look at 9. Ni chemudun siano so no. Chemudun siano so no. Na oba Nazareth awaye no ewo ho. Tie. Na homeda. Tie, Yesu ba Nazareth a yetete no ewo ho. Na yesa ho no yeden onyi firi. Ko na sere waye da no. Se no mo ye da homeda no. Okohia dam. Okohia dam. Eno sorigina ye. Eno sorigina ye. Obekinkan. So obekinkan. Na ododifo Isaiah nwoma hye nsa. Na ye ododifo Isaiah bisa sata na Bible yen kambo mu ye. Na ye wadifo homa wo ho. Na ye wo choro na akeka no. Ya choro no e wo scroll mu different. Nti odifo Isaiah homa ye den e hye nsa. Ko na otre nwoni mu hunu fa ko a watwere se. Na obi ehuma no hu fa ko a watwere se. Awurade honhom wo me so. Awurade honhom wo me so. Ene nti me se me meka sempa me nkire hiafo. Wasem se me meka sempa nya dai nkire hiafo. Ko osma me se me meka ogie me nkire numum. Me meka ogie nkire omo ayaye dai yafa omo ndom. Eni adehunu me nkire enifrafo. Eni adehunu nkire hwan mo. Enifrafo. Na ese mo nam ho kwa mo ni nya dai ehu afiri. Me kire mo nneoma ayaye dai ahinta mo. Ko na me meja wona wapeche won no kwan. Na omo a ya peche omo no. Awo me chichiro mo re. Na me meka Awurade ani so afinhia. Me meka Awurade ani so afinhia. Na wo nwoma no de ma osonfo. No kan wie ye no no bobo nwoma no. Edi ma de odihye den e hye ne nsa no. Tena ase. Na okotena ase. Na wo hye dan no mu ho nyina edi wani fiadin. Omo mo hye dan hye. Aye hwana kan ho mai. Wo de huma no hye hwan sa. Kai eno fi ase ka kire won se enne asem yi abamu asomu. Awurade asem yi abamu e wo masum. Enne Awurade asem yi ayeden abamu mo asomu. Ko na wonyina di no adanse. Na adum nsem a efiri nanum no eye onwanwa. Adum nsem efiri won nanum no yeden eye onwanwa.
ɛna ɔka sɛ na ɔmo bisa sɛ ɛnyɛ Yosef ba no ni ana mpacho me say na me topic yɛ den target ya hyɛ wo nso me say ayɛ wo den hyɛ wo nso ahwa na ɛkasa yi dabi hwa na ɛkasa yi ɔman no hwa na ɛkyerɛkyerɛ yi Yesu na ɛkyerɛkyerɛ Yesu hwa ba Yosef ba ɛno pokrom sɛ ana yɛsɛ ɔmo nyɛ show na kyerɛ sɛ ahyɛnsodeɛ wɔ no ho nti ɔmo nim ne maame nim ne papa abonsam de tag bi betimi de ato so sɛ obi bɛ edi nkwasasɛm na afrɛ ne tia na ɔgas wawoda mpacho deɛ meka no tie mi deɛ si daa ayɛ a wo na tia wo ba ɛmɛtia me mma saa akwadaa no kora tumi ka mi efi sɛ yɛde tag bi ayɛ dɛn ato so enim ne maame ɛyɛ Mary nti so odiifo bi bɛba sɛ nyame asɛm wɔ yaba mu a na nyɛ carpentani no ne ba praise the Lord hallelujah enipa ko ni bisa sɛ ɛyɛ hwan ɛna ɛkasa yi ɛnyɛ Yosef ba no ni ana ɔmo bisa wɔ hɔ kan ɔsɛ dɛn ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ ampara mode bɛyi bɛbu me sɛ bɛbu me sɛ ɔsafo yi sɛ ho yɛ adeɛ hello hi hello hi mode bɛbu me sɛ ɔsafo yi sɛ ho yɛ adeɛ wopɛ sɛ ɔtea ba anka woyɛ dɛn ɔwɔ yi wodwen ho wanwo na ɔne abere na ɔte obi ba dendenden ɔsafo yi saa ho yɛatage wo ɛsɛ ayɛ wo dɛn tage wo wakɔ fa yɛ funu wɔanya kunu nti wo nua ketewa si saa kwan no so anaa wadamfo bi n'afɛ nka daa bi ade a woyɛ yi hwan wobɛtumi fo na wotu ho fo anka ɔwɔ yɛ nka wɔanya kunu ampagye ɛnsi yi anaa ɛsi daa ɛnsi yi anaa yɛdi kan de ahyɛnsodeɛ bi ayɛ dɛn atɔ so deɛ wowɔ afa mu no ɛna ampɛ sɛ bi bɛto no ɛna woyɛ dɛn ɔtumi fo wontumi ntumi fo hello hi sika a wanya yi ne sɛ na huhuyi a woyɛ sika bɛhye hwɛ wowu sika wonim sɛ na sika te yɛahyɛ Yesu nso yɛahyɛ no nso nti deɛ maame no mmuaeɛ na maame no maa wo nti woayɛ w'adwe sɛ ne bɛɛwu kura a wonyɛ dɛ ɔnka bi sɛ menwo yɛ no makɔtea ba anaa meboa ɛna menware yɛ no makɔdi awaresɛm kakɔ noma a yɛte sɛ woyɛ no Capernaum no yɛ no wagya kurom ha ɛna ɔka sɛ korɛ mesɛ mo sɛ nokora mesɛ mo sɛ wɔmpɛ odiifo biara gye no n'agya kurom dabi da hello hi hwan na asɔre sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ n'abusua yi a yɛabɔ no ose da hwan ya ɛna wasɔre sɛ me deɛ menyɛ sika a mede wei bɛkɔ aburokyire mɛyɛ wei a asi ne yie da praise the Lord hallelujah yɛbɛsi wo so a agahyɛ wo ma sɛ nka yɛbɛsi wo so a agahyɛ wo ma wo na abɛyɛ abusua yie wo na abɛyɛ abusua yie woamɛto yɛ hello woamɛto yɛ abusua wo yɛyɛ ne yie anka nie praise the Lord hallelujah enti sɛ yɛndi wo dam a deɛ ɔmo yɛ no sɛ yɛbɛfira w'ani yɛmfira w'ani yɛde yare bɛtoo so yɛde bi code bi bɛtoo so sɛnea ɛbɛyɛ a deɛ wopɛ sɛ woyɛ no wontumi nyɛ da patɔ deɛ meka no wante ahyɛnsodeɛ a de bɛtoo so no sɛ the very moment a woafa pɔ no sɛ memekɔ aburokyire a mabɛfa wei saa ɛyɛ
1 ida sa won kokora 2 anase onipa biara baboa ne bia di bo ne betwia wo ka na afi wabema ebu ne wagyae ana bakɔ nsadu asa abadaben nsadu a wonfa hwemba. Hello. Hi. After the next time. Obesa ibium. Pacho obesa ibium. Dabi. Obesa ibium ana. Dabi. Me kono step boko. Amamfo ni o ma say so. But me ko boko. Jeremiah chapter 18 verse 18. Tieniye. Pacho mo ti Yesu dia no. Mo ti asema maka cha no. Jeremiah 18:18. Apa nya apa mo dwuma ne yeye. Kanko. Odi fo Yeremia ngoma ti du nwotwe no. Oso dai. Na wo kan se. No ka se. Mommra ma yenkopam Yeremia tiri so. Oh. Na Twan. Apam adwuma ne yeye. Pata apam adwuma ne yeye. No. Na quotation ya kasafa apam ho. Pepe. Pata kasafa apam ho pa. Oso munya dan mommra. Wo kan se. Na ka se nipa baako. Ono dosu. Mienu. Miensa. Ana me kire mo say arrange from ahe. 60 to 200. Mommra. Me anya dan. Yenkopam Yeremia tiri so. Tieni yo. Now, ekwan a omo fa so pam no ye mu categories. Nti yenhwe ekwan a omo fa so aye den apam. Ko Na emra nyira mfiri osofo ho. no mra yere mfiri osofo ho. Ko Ode ko menim. Na afutuo empa onyansafo no mu Ko ena sem emmo odifo ko momara mama yemfa tetirema enkuno. Hello. Hi. Mommra. Mayamfa tachirama nya den Enkuno. Obu awante. Kan ho ne biom. Momara mama yemfa tetirema enkuno. Mommra. Mayamfa tachirama nya den. Oh. Woda. Obetu kwa me hahwe. So be ware. Obwa. Ware enkosi aga. Na edi tachirama ya den. Omudi bekun. Now, okasa asem no wi a, o se o na wo so, esa se wajimi kakranti. Mi twam Yesu dim, obwa. Asem na waka no ediwachi. Asa amre na okasa asem no nkese se otia no Yesu dim. But we jeja ho, Amena si. afede eni na he. Na ntokwa hya se boboba. Na asem na okato so na hya se egridu o wadwim. O kai se unua we ka kire wo se wo maame ne ka kire wo se wadamfo no ka kire wo se wo ante ne ka kire wo se nto nam ho no wo ye tiase ewu wo shebre ne kita no o ma ku ye fra o living dead and now walking dead ebisi di anu ayeden eku aware na achiase di anu ayeden egunu mumra Mayemfa ya no nya dan. Yemfa tetirema. Yemfa tetirema. Enkunu. Na mumma yenya aso ntie ni nsem bia. Mumma yenya aso. Taje se wo nya sapa. Obeka. Omfa. Obekasa. Pacho obekasa. Mani bibu awo. Obekasa. Mfiu. Obi amfiu. Praise the Lord. Hallelujah. Tawara na atiase untu kunu fuma na mfada. Hello. Hi. Pacho Yesu da se na mo ka che me nya Joseph ba ni nie. Wana ekasa yi. Enya anu na no mu de kunu. Anu Pacho enya anu na mu de kunu. tetirema ya. Ano. Efise yehu de wo ba be den e ba ba ye. Nti e be hye wo nso. Ye de ade bi be dua wo mu a de opese o ye no. Wontimi nya den. Enye. Praise the Lord. Hallelujah. Me say na me kasafa dade ho tag.
Mama ka quotation answer ahita se meto so no maka. Psalm 69 verse 4. You do sian kono. Ne nan no so no. O se dey. Wa Watame kwa dos. Wana watame kwa yeden. Dos esen mitiri sunwi. Anya Bible na kasa yi. Nyame asem. Anya brade asem ni. Nyame asem. O se ona wo yeden. Ona watame kwa. Watame kwa nya sama yo bibi o. Dos sin mitiri sunwi. Tio, omo tane dan kwa. Yese wayo omhwi binti. Edoso. Sin mitiri sunwi. Praise the Lord. Hallelujah. Now on the tag no, you ma hura. You ma hura. Oso mo time kwa. Dos. Sin mitiri sunwi. Yesa wayo mu bibi. Praise the Lord. Hallelujah. Masaifo a woye matamfo atrofo dos. Masaifo. Na woye matamfo atrofo. Omo ye matamfo den. Atrofo dos. Dos. Die memfaye no. Die memfaye no. Wo se me nane mema. Ade a memfaye no. Wo se danema. Oso mo do omo tame kwa. Wa otame kwa. Omo tame kwa no dos. Sini mitiri sunwi. Ese mitiri sunwi. Masaifo a woye matamfo atrofo dos. Masaifo a woye matamfo den. Atrofo dos. Dos. Na die memfaye no. Die memfaye no. Wo se me nane mema. Obeyi wa no sen. Ade so ni ho. Atage ho. Ose mo mbra me enfa ya no nkoye den. Enkoku Jeremiah. Say ya nkyere wo ama wo hu a wanhwa banum adrewu. Mati ohu mati duni maya duasan nsia. Na onipa fiefo be na tamfo. Onipa fiefo be na tamfo. No onipa fiefo be dade. Na tamfo. Menche onipa fiefo be na dade. Ne be na tamfo. Ona wo sika wo be ye efie yie. Wankasa wo dan. Sini enhwe. Ka yurem. Ewi asebe ni. Exodus. Eti aye mienu. Yimu aye du baako no. Exodus. Na se mo se mo to su mienu ni ti mienu ni du baako so no. O se dai. Na Mose nyine ye no. Na Mose nyine ye no. Dabi. Weri ko ni nuanom nkyɛnse ɔkɔhwɛ wɔn dwumayɛ. Ɔkɔ ni nuanom nkyɛnse ɔkɔhwɛ wɔn dwumayɛ. Ehun sɛ Misrini bi ɛburu ni nuanom mu bi. Sɛ Misrini bi ɛburu ni nuanom. A ɔyɛ Hebrewni. Kɔ. Na ɔhwɛ ha ne ha. Ehun sɛ obi ani hɔ no. Ɔbɔ Misrini no kun no. Ɔkun Misrini no. Ɛna ɔde no sie anwea mu. Na adeɛ kyenyɛ no. Ofredi. Na hwɛ. Na Hebrewfo mienu kun. Na no otwemo. Ɛna ɔhu sɛ Misrini ni sisi ne nua Jiwni. Ɛna ɔbɔ no kun no. Sevi ne nua Jiwni no. Ɛna de wasaba no abehu Jiwfo mienu yɛ dan. Ɛna kun. Kɔ. Na ɔka kyerɛ deɛ odifo no sɛ. Nti na wo bro yɔnko. Adenti na wo bro wo nua. Wankasa wo nua wo. Adenti na wo bro no. Ɛna ɔse. Hwan na ɔno si yɛn so otitire ne osenifo. Hwan na de wa si yɛn so otitire ne oskandifoɔ. Wopɛ sɛ ukumi. Sɛ na ukumi zire ni no ana. Hello. Hi. Pacho enye ne nua. Enye ne nua Jiwni. Enye ne nua Jiwni. Ni nua Hebrewni. Sɛ wa mo ani anawa. Wo de sɛ ya ne wewu. Susu gini padi. Susu yadan agini padi. Susu mini ya we don't ntimi nya mesa. Me yere de ntimi nya mesa. Me kunu de ntimi nya dan enya mesa. Sa.
obi ayi aduane ne kuna ba se brabedi ne kun se brabetena mesre so menti bi hye wano oti aduane bi o se mame meti fofora mame mi na mama na odikofa na yira no ho ana yira wa pepa na no de. Praise the Lord. Hey, aba na aduane se wana na de na pepa no ndi sei na aduane mismindi uni ejai na ye aduane mama aboka ye aduane se na di a aje so tibi hye me na ansa na wadi oboa. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, sir, there was kind of a little good. So that is Ashe, and I share no carrot near that day. I said, maybe a pebito. I would have share a bank quinasi. And then got them quinasi. The all potty. And Mawaha. Mercy, Cobwayo. O Cobway. Yet I don't know when your mouse. Ubabodam mo ubabodam etagewa wanhwa be jimi akwa samado anya mo se no kwese be obi nkwa onu a tag no wana edi we asi hini e wo yeso wa ba kire sei wo ba so kumi sana na no kumi zire wa na mo se man ba so ya yedi ayeka anya mwana kwabwae akobwae ekowie ni sen odwane ye ya kudu nobody can do odwane kan so de ne sie na okate de odifo no se adenti na oburu yonko adenti na aburu yonko eno se Why no do see and so titire ni osinfo? Awo. Obese okumi. Se okumi zini ni no ana. Sa okumi sim ni na na. Na Moses sroi. Eno se ampara. Asem no apie. Na Pharaoh ti asem yi no. Ara we Moses kunu. Na nko pe Moses ayeden. Na so Moses twani fi Pharaoh anim kotena Midian asase so. Oyeden. Meso oyeden. Jani. Ya tagyo. Ashenso de down. Nti yehu a na yehu. Zechariah chapter 3 verse 1. Babi ko we ma me ansa kwa Isaiah 6:1. Ansa na yakọ Zechariah. Odifo Isaiah ngoma ntinsia ahyase no. Ozeden. Afia ohene Isaiah ewuye no. Afia ohene Isaiah wuye no. Mi hu Awurade se oti adwa ekron a. Mi hu Awurade se oti adwa ekron so. A wama so. Na tade mu ano aye asori fie ma. Na tade mu ano no akata asori fie ho nyina. Seraphim ne so. Ejejira ne so. Wo ntabansiansia. Odi menu kata won anim. Odi menu kata won anim. Odi menu kata onan ho. Odi menu akata onan ho. Na odi menu nso atu. Ko na oitiem kire wi se kronkron oitiem kire wi se kronkron ya saforade eni asaforade na no nyama hyasa si nyina ma ko na apona se wosoi na okasa no ninti na wisi ye edanu ma na wisi aye edanu ma mo adwumra hapa o ko ena meka se minue ena de min na mayira sama yadan mayira ko na mi oni pa ma no ho ntie o se mi oni pa ma no ho nya dan na meti o ma anu entie mu mi oni pa ma no ho nya dan o se so ti o man so a onso ho ntim wa unza na de nete papa we your sofo ano ye Awurade adwuma those days Awurade fra Isaiah no ye priest ase na Awurade be friend so mra be ye na adwuma no ye daddy priest sofo na Awurade friend so mra be ye na adwuma na ne priest ye mu na ne sofo ye no mu no na o ka ho akonta se me
as man of God no me yakokozani manon kasampa ni ehu Awurade die na je se ma wie ya eden aba afese nde Awurade ba ba eden obebu mi aten now odifo Azaya yi ne cousin na ye Uzia so ka say so no te ase no enya de Azaya be odifo da ampara Azaya nye odifo da the Bible say emro hin Uzia wuye no na Awurade na so okay Azaya homa na e sha Sefri chapter 1 e wo de ba samre no hu Awurade da until say de wakwa apam wo no so no ye den e wuri ho emro hin Uzia wuye no me ye den na Awurade so tie pia e kon a wo maso so enti se ohin Uzia wu e koti do tie apam no ba to haba apam no se na cousin no wan wu e o hu Awurade de apam bia ye den ato tiri so okwa aware a enye yi o a tikato nsema bibi obi akọ eba no won kwa da okwa awonye den numpo no akwaba omba if say the apabia ye den ato tiri so obi o question bi wa acho me question ne say na sese ya say obi de apam bi ato so a gi say nipa ni wu ansa na say bibi wo ho a betimi ayi ansa na sa apam na firi so ozi ya wu ye no se Azaya hu Awurade a kapam da so dan so Awurade ansa na se meba bra tana se me kire wade bra me ka bu mama na ka se mbusa se tag na hyenso de no onipa ba ko betimi anya be mienu ana miensa kura obi bisa question mani bisa number chom se matin cheche na si ya ne pache se tag no ayete se sebe akoko a onam ho ne ye de fosi abo no ho pepepe bia obi hunu ni bia fosi nsika beso mi obeto fosi tag na me kasava tag manon kan Azaya homa nsi me obi a manon te na mte o manon te hu to aso ana me kan se minue na mayira na me yoni pa ma no ho ntie na me ti o ma onwa no ho ntie mu to ma ya o ma no ho nye dai antie mu se o hene Awurade asafo Awurade na mani ehunu yi ko ana se fi mu ba ko tuba me nchen na no kura nsrama a ode daban kofa no afrobuchi ano so Sarafin ne ba ko tuba me nchen yo nyame bofo no Sarafin fo na ye the highest rank about you Sarafin for no only kita the highest rank when it come to the choirs of angels of heaven only dikan there's a tumi kita omo no enya sanketwa ono na fa ababa bia na da for muchia no so no de yadan no de ko fa for muchia no so no de kama no ka se de kama no apam na ne kaza na call na no ho se wi na se mbie ni obeka asenyame difo beba mu da no de be yeden ebeka kan se hwe kan se hwe wi aka wono sa de wi aka wano yi na wayi wo mu ye ko afede ye yi uboni nyina ye na wakata uboni so yakata uboni so afede ne siye na meti Awurade ni so se ma afa meti Awurade ni so se hwan na mensoma no na hwan na obekwa ama yen ene msimini afede Azaya se soma me ade na Azaya hu Awurade first one catch Awurade se Awurade soma na meko isa na band bi eden adan so band eden adan so praise the Lord o adwin na eyo so o freedom but spiritual realms no you are not free so say the Jesus Christ a free no na che say oyo dehye kankasa amen wa amen so you Yesu die and this happen we American free so you are lying to yourself at the point now open on sanka they be ade inferior na beba
Hello. Hi. Mr. The Biade inferior and a bed. And now we be so. I just say tag no. Enti, see any tag no free wa. After when you na eden. To be we hu bia be boa. So tag no da so and your boa. Praise the Lord. Hallelujah. O say mro se ohini ozi ewu ye no, me eden mi hu Awurade. O ka che Awurade, aza ka che Awurade princess na de ma wie ya ba. Me yoni pa me ho nte. Ma no ho nte. Me che oman a mo ho nya den entim. We see the apama ye den ato no so. Say yan wa ya. Acheche from Pacho. Person bisa say eye tag once my king say ya ba wa kire ya me ate ase. Na se ye bom pae say ni paku o mo hia ye sad ni ti aye no. Ye mo na dan nko o mo so ate say me die say ya ye tag no wa hu. Pa ma kra ma me kire wa de. Aye no ma minu na ewu. Tag na o ye ne say nipa we hu tono a dan mimi wu. Na ya ka so bibi apam a won ase. Hwe tana se. Ane da nipa we ba ware no me mabrabo nsei. Enti ebinu mo ho a da ba ware de bakro ye ono bebubu agu ho. Aya apam esei se dan ye benya obi ko bodua se wo afa na de na nya ona afa ho na bewu. Sana tie sana pam tie. Anka wadwon se o me demonstration. Hwe apam nya adwuma ketwa nti de ye chemu enba no akwa wo se o mo cheche o be da breki eno an se bompa yo efi abefu e hawi an abefu dom wo ho na so yare no onipa no kon ye ne ya se wa hu ade na ekoso ne kon na o be da sa. Hello to jansa me no kosoro ya na ja wo suru odi ne hunti ahindi mbra ni opa enye wasase isu se na ere na osuru da diane na fa ya gache se na ere che won da kanu afa ya ko hwehwemu ye firi musuom na wona ahindi ni ahomadi ni enonyam eya wudi da ameti wa wodi ni